Medofo ene den so mema wakwa aba eba afidi kesi so. Misra wo se wunye wasede a wadawroma fa hihye so. Ahade ahede na wunu hu da biara da se wo beka abusua yi hu. Ene dai die wo tia wakwan so. Me no ba beche ekwan a me fa so eye mentorowa abomu anase nyadoa froy. Brinti enema mede ye no meda na di ewa abra mede egu froy ni mu. Intimation se no mede nkwanwo a prekese agim esija so. Antwen ama enwo na anye hyekro na me hohoro momone no ho etumu esanse enaniema bo ayede nti kwan pa bia yebefa so a yebesoso eniema no na yemmoka ana yense sika bebre no ewo se yetumi eye Simabense ensia eko enso entemo no enwone ne momone no omayo omuhu bi nti medigye ne agum ena mennum eno echi no mede chinsamo kakra atum afi mede nsuo ebeka ho se de ebeye a ebetimi ahono ama eno nso mu achi we blender ni mu a mewo jene intos amako ena afi mabusua panyini kwa nsusu a eno na mebeyam abehwie afra froy na ewo ejane so no afi nsuo mu nama mede gu mu no eno nso ebeba bekum ekomu ntamo a eno nso eboa ma froy no emu yede fise enam no emu ensuo ebekọ froy nim na froy no nso emu nsuo akọ enam nimu enu echi no afen meyi momone ne nkasa ni nyina efri froy nim emu afen nyadoa no meyi aba no efri aduane nim enu nti medigo blender mu na mema na hwehwe miensa se de beye a emfe fiko mihwiegu froy ni mu wie a menum shanin so se nyadoa ne hono no metuguye na aduane pa no eno na miemiaye na mede agu abomu ni mu na abomu yuwa no esua eno nti ehun ko hia ye se mihwiegu nia emu esu emu eno echi no mede enchine ebegum na afei kusia mede eye froy no nso mehwie aka ho na makata so sawo hwe ya manfa spices bia enwum esanse kwansusu anankasa ode ne ho anunsuo dedede tiama froy no eye frem na afei nso enwo no na prekese agim nti sabre me si ejare ha ahe tuhwa ehwa papa bi penyimfo si bibia ewa ahyase no ewa wieye intimidofo kosise obeti menka biemu no na mesra woni se eya ahwe wo hu so yie efrise wo hu ehiame bye bye